yebora eye sompa efema hini show so a won se mine na wo bobel no aha ye frɛ no odifo po utimi so ye ade no mine na ye anika ye papa wo so ka se mi na se twa onhuru ma sebi obi se na obro me dross na sebi wode ne kwati hyem na odifo po wa ba do ma ne say knan oda in court na te say ho no ma ye dikadika ho no ma so se ne na one maame ahene ye no maame na ese onu so gya ne wo ye no no abetia ne kakra te se ne nyinam na adwuma no ekoso a na nansan tam no ye hwa oye odifo po ye be ma ne ye hwehwe ne wo eye show no so a ye hu no na aye hu kakra na sesi onu akasa atwe camera besi ne ma ye video se ne ekoba e hwehwem a na obi e di asam otun nsam na omudi bi e wo ye omu show no so na obi di bi becheche ne kon kosi se ohwehwemu a aje se eye odifo po wakofa obi yire anase wakoyi obi nantam srade a enuti na ye hwehwe ne wo show no so a ye hunu no onu ankasa ne no mutu ma ye ntie ne mra me nyobe ma me sister me dofo no aya share ne like ne comment ma what se obi wo ye kene chasem ya adentia because we oni ano wode be kasa woni se obe pagya aye sei etini pe bia be kan ho asem bone odi fo poko na tutu ton me what TV so is gumeni mu ase se what radio so susu bumi emobeyem emomense emobeni entumi hwene ngum menye obone ma anye nipa bia bone menye obone kra so susu gumeni mu ase susu semi na bia na de wode beto de na wode na wonim woji hu ba bia enye mo susu mien kan ye nwie kira asem adwuma ye wo mu ye tu nuro ye de konkonsa ni ye to nipa ye se nipa ye gu nipa ne mu ase odafo susu to nwia ye nyine gu aso dem but ye se nipa dodo susu to nwia susu se nipa odi fo pokoro susu se me susu to me na me to aduane ma ho susu to aduane ma me like share na comment odi fo pokoro na mi wo fie nyakopo to minti onyakopo be pagya na nsa yesu so obamia idefo awurade nyakopo nka ho se wo like ama me ba se adwuma wo ye no adwuma mo ye no mo ya mantuma ni bia be frefra mo ensem na mo didi na wo se wa bado magua mkrofo se sama obi di na atare abehyew akwie dwa na mbeso sabri makra